What the Afro or Duma him one anymore. And then the Kaya Osha and then the Kaya Utia, Ray a Sida our Jumadian was so a Gusua Utia now when you go to our Osha, Yankopon and Shroud. Naya can say for Fidiano Eto Sompa TV. Bobia Mania, Robinson Flo, be so on fun a Fidian and to Sompa Radio and a Sompa TV. Nia was some paper blade at the mamma and anyway. Nyamia Quano Aya Crado. Ya papa ewa ha Bishop Albert Sekikwapon de Onyankopon asoma na wieyemremo se onfa Nyankopon asem emla ene Nyankopon e de asem kese asoma na ode eble Nyankopon ema enti ene bomode na mo afidie na ha yanyi afidie ni mfiri ha ya bekọ ya papa nchen na ya mana kwaba na de ne Nyankopon de asoma ne so onfa mle na nwumre no ode amaye ye nyina ye kọ ya papa nchen Bishop o ma ya mo akwaba Adjuma so asofo atiefo ne ahwefo mpempem no afe na onam kwanso kososo Nyankopon fa onkodru jojo amen kososo Nyankopon ba ho ban hu a wo dan mo ote wo ho e na o hwe ya Nyankopon enhira amen we sida awani e Onyankopon akoa ne somfo difo na koa Nyankopon asoma na somfa ena ahintasam emra nyame emma sabre dia mapasa obafra obi na obi so ba fro obi se sida awa so for na aba yes dia ode Nyankopon asem ba wi a one nyame mabom ebo mpae no obedu enti fro unua no unua bi mfra unua bi na aka kira ne se onfa fidi owo no doso dodo and accident wo no doso dodo na Onyankopon ahye ye boss orempo ye na orenyaw ye obemu ka ya twere e ka denim say Yesu mo na ka na akohwia menam na emu nipa ewu obemu ka ya twere ka denim say Jesus is alive. Yes. Yes, what you see. Yes. Aso na car na akonye accident. Na emu nipa ewu. Na ye bisa se Onyankopon no Psalm 23 car na atam na. Na enyumre soma brade Nyankopon asoma ya benyina ne se.
Edia be ne ebe ya onyankopon bebo ya ho ban. Onyame bebo o ma no ho ban. Onyame bebo ukru no ho ban. Ewrade bebo o adwuma no ho ban. Ene nyuma bebre na eseye. Aware bebre na eguo. Ni nyina ye nyankopon asema. 21 see. Your generation. Yemfasa ye disubio. 21st century. Yemfa nyame asem nya adwuma bio. Dabi. Na yemfa nyame asem na nya adwuma. E wa katua nyame de manema. No kwasem. Enti na no wa katua no bi na na mapasa ye bobo so kakra. Ebe se medical ka kire ahwefo ne atiefo nyina se. Yandre ye yense. Ya boni bia ye wu achi na akatua bi baba. Ana totobanto no nya moye. Yesu kura no onye mai. Obi say Yesu nto no bo ase kakra no ba sesi akra wa boka. Yes. Dia menka tro say die nipa wo ye bia no onya so akatua no wasase so. Sa so na onya sa akatua no so wo uwu achi. Obi hwe me wa ye papa bi wo twen say papa no ebe so abamo. Inti na no wakoya adroye wako children sum. That's right. Eya nyanka fie akoya adroye. Okay. Obi an ho kire no waye ne papa. O hwe se papa no ho inshira baba. Waye investment bi. O be say investment na waye no. Ebe so papa ma wanya mfaso. Correct. San so na ni ade bi enipa o ye no. O benya so akatua e wasase so. Okay. Enti ya de papa akatua papa no baba. Eya de bonia akatua bonne no so baba. Eno na bosumi Ewrade ama meseme ne ma omo hweme nyame manyina eya kristofo ni nyame ma ena wo hweme awutie me no na ekase Onyankopon bo nipa no Onyankopon bo ye say yem friend da hia dem no begi yeso Yo. Okachira wa Isaiah say ye na mo jemu a oni ye na wo na say na mesubonti mu nsusu a okaye yes esubonti ni ntimi ya den kinfo osofo na ma mi bi papa bi hwere o tie me wa wone manyina gu kristosum Okay. wa wone manyina gu nyamesum aso ne manyina na eseye no kwasa omo num tramo omo num re ene enkura ni nyina ya den abra boss aso ma me no ne papa no bompa ya nyame ni tie nyame ntie osofo bi hwe me o tie me o ma esey obi hwe me o tie me owuo ahoma achechire no obi hweme oda ayare sabia oda yare mpaso nyame ahye ye bose oyeye yare safu so o boy yare sampaya ende odiyefo bi a wati omonka watu anamakọ so oha no eye kese adentia eno na ye ba be ko twerɛsɛm no ye ba be ko twerɛsɛm no na ya hwe nyankopon asem sania esetie hallelujah amen enti ena ye ba be ko twerɛsɛm no na ya hwe sania esetie wo twerɛsɛm no enti ye be bia ye twerɛsɛm no ama yako Isaiah chapter 59 you come from verse 1 to 3 Isaiah 59 verse 1 to 3 Osehwe Ewrade nsanye tia enso oje Osehwe Ewrade nsanye tia se enso oje na sumu nya den a enti asem Ose na sumu nya den a enti asem na emom yo na emom yo ene de emamo ne munyankopon ntem atete emamo ne munyankopon ntem atete na mo bone na akata nani na mo bone na akata mo ani afri mo ho a enti won afri mo ho a enti ontie na moja keka mo nsa na moja keka mo nsa ho na mumuyo agumo nsa tia ho na mumuyo agumo nsa tia ho fi mo ano keka tro sem mo ano keka entransem na motachira ma wuro nkontom na motachira ma ewuro nkontompo amen enti men sha asie medika kan se obi hwe me obi tie me nyame ahye yen bo se ore mpaw yen na ore nyaaw ye yes anso ena wafre nyame sa nyame njewoso medika ka kira wo se adenti ena sese ye bo abrabo papa adenti na sese ye di nyame asem enante adenti ne sese
yedi nokore ema urade sani ebeya ye frɛ nyame hia demu a nyame obetua ye soka akatua nyame tua ye ya akatua papa ne se amanuhunu beremu no o frɛ nyame na nyame na ye dan agye so ewo amanuhunu beremu no o frɛ urade na wa ye dan wagye wo so enna obi hwɛ me sanya wa medical ka no o mani nyina asɛn aso frɛ urade a urade nye wo so obi ya makuo panyi makuo ni oya sori panyi oya kristo ni oya osofo oya sori elder oya dicknesses obi awura nyame mu aboa de ne sika aboa nyame adwuma ode na hofama ode na adoma kyade aboa se urade asafo sie bekoso obi asi asori dan ama urade sene centennials no osi asori dan ma urade no ebra na koa no yare ye no. According to the book of Luke no Yakobo Yesu amane se papa yi na hia dan osi ye no Yesu gya ni pakuo ni nyina ho eko ni fie na okosa ne akoa no eyade ma no da odenti na Yesu ye frɛ nyame se ohaw bi abayenso amane bi abayenso nyame bra na ebegye nyame mfie ena hwe o ma wo mo ye de enkura na ye ena obi apomuden efri ne nsa ena obi abi wo owu amenam o tiamu a nyame anya dan be hwe pre crash bi last year na senda na manfo tiamu ebi kan Jesus ewo play no mu na ebi so tiamu kan Allah wala wa kubaru ewo pre no mu anso so no o hwesa na plane crash no take place emu ni pani nyina wuye Christopher wuye ye nuanam kremofo a wo mu wuye obi abo ne nyankopon din anso ne nyankopon no anye no adentie eno ne asama akatua nyankopon di tua yen ewiye bremoka ena bronsamo adwene ho enti 2025 mi bisa say oni ma adwene kra bronsamo adwene wo ho yanka Job chapter 1 verse 8 ne entie de onyankopon na nkasa ka kire Satan he bu mo ati ba ko chemu nwotwe na awrade ka kire Satan say na awrade ka kire Satan say wadwene makoa Hiob nso ho wadwene makoa Hiob nso ho tie wadwene makoa Hiob nso ho na kire say onyankopon hu say bronsamo adwene nipa bebre ho wadwene bi nso o ma ne nya yefuru ngoba onye ma obesa yefuru miscourage bronsam adwene bi nso obegu awade no bronsam adwene bi nso obeto yade ama no bronsam adwene bi nso obegu nadwuma no bronsam adwene wo a wo hwam ya wo tie me wo nso obekun disia na baya da na ofre nyame a nyankopon ebeje wo so ye mo bebre Bible say yem fra orade no obeje yen so na se ofre na onye wo so adentia na ofre na onye wo so akatua na nyame di tua ye ni bi no akatua na ye fa na asase we so no bi ne se obefre nyame hia dam onye wo so enti yan kan Judges chapter 16 atemufo nwoma ti dunsia yan hwe nyame asem ewo verse 21 and 23 na hwe de bronsam ye nipa ahomone ye nipa medical ka cha se ahomone wo ho bronsam ye adwuma anso nyame tumi no eboro bronsam so efise onyankopon se wa pecha Satan ewo menu mienu ye nanse tem ena asenua no so Yesu de ne ho kɔbɔye no ena odi wie bronsam nyuma nyina susu die enti o se wa wie that's right dwumadie no wa ye den o wie aman enti nyankopon adi bronsam so wakɔ wuo wakɔ asamado akodi nansa otiam se owuo wɔ he owuo nkunimdie wɔ he Kristo akodi owuo ne asamado so nkunim amaye enti sa nkunimdie no ana yɛfra na ono awrade di maye na adenti na sese amane huru bere no bronsam na generation bronsam ye adwuma ene ya kwanti mpon no so nyina aseten owuo no bebre o esisi a
ultimo say we de bronsam nsa na adwuma we ye bronsam nyuma bronsam obetimi twika na papa na bronsam awuro obi mu wa ye overtaking bi or de abehyiaw na wakanka na to ho akum nipa innocent people are dying and so hwe ha itiamu Jesus ufra urade ufra Abraham Nyankopon Isaac Nyankopon kanada na eno obi frɛ nyame ewo na yare mpaso obi frɛ urade na wari egu obi frɛ urade obi di asama to so wenum yegu ase wadwuma bɔ anso frɛ urade sɛ urade ma no kora enadi anso nyame mfiu bronsam ye adwuma ye generation yenhwe de bronsam ye ohutinia Onyankopon de ne ba asase wesu ma botae o ka kire Manoa se Manoa oyere eyede be oboni anso so mo ba be wo akwara bi a obeye Onyankopon ho ahusiafo ono na Awurade be nam no so a obeji Israel busua no efri wona tamfo nsem Nyankopon de Samson ba ya o se mamu mayi wan bi anka ni ti ma onu bo be nsa Abrante ho odin obie ni asase so a enwosra nyame de ma Samson no onya bie de bia ya ka se na Delilah yentie de okrom ho mpanyufo na nkasa kan ye verse 21 no atemufo mo atidunsi achemadu no ba ko na Filistifo no ekire no tutu nani omoche obi anyame hohom ewo no so abre na se no obi hweme ya bresika ni bi ase ene obi ahini afri nsa obi akonwa afri nsa enne ade obi abre ho no bronsam ase no odeda kope de nyame honhom wo no so no osofo machi na tutu nani ena asofo bebere akadam asofo bebere ministry agu anso nyame na ofre wo hye nyame adwuma se kwa papa so ena sofo bi hwe metie me ose manu me ho se mabedi sofo anso Nyankopon se obi fa sofo dwuma na wafa adwuma papa na adwuma Nyankopon di ho adanse se adwuma papa no adenti na ene eda na adwuma bone bronsam asase we so enti na no Awurade kan na di sem se osorofo nyina munya dan muni ahurusie ni asase so sitifo no muntwa adwo na munsu efrisa mwatamfo bronsam no wasane abamonche na wafa bufuo kese na onim se ne na aka no isa eda ya hwasa na bronsam se ye adwuma tantam so sai amafo diamafo nkwafiri onsem ye frɛ nyame nye so akatua na ye menu mienu ye mu bi obi a o hwame a onya wa asase no so ne bi no no se o frɛ nyame hia dem pa se Awurade kasama me Awurade koma me nyame nkoma enti nipa nyame wo srawo no so ena ya tututu nani ya tutu nani a ensan osofo de na si ye na wode ne ko Gaza na wode ko bre mfrafra ye nkonsonkonson gu no na wo yam ayu aprochirefo fi osofo na ne tinwi flasiefu osofo ho na fasi nipa Nyankopon asoma no with mission nyame do ba asase we so ma botae se busuani nyina wo no do wasi wo se wo ye dutan wo no do wasi wo se wo na busuani nya wo mfaso wo ye subonti a nipa nyina sabi enom ene de na asie ene tu mikitu bi asoletia ama na onwuma nyina se yenhwa verse 23 no de to Samson osina Filistifo asafo hene ka se ehia se obebo afode kese ama wonyame Dagon mo na waje wonani mo na waka se ye nyame de yetamfo Samson ye Nyankopon de yetamfo Samson ahye yensa na kire se enye Delilah na emmom eye bosom tumi na ewo krom Dagon no ene bre Samson ase Emma oba Delilah timi de dan won nan so ye yi Samson timi abra we tumi de tumi timi ye nipa no ana hia se wo de nyame asem be ye adwuma enti o kan Isaiah chapter 59 from verse 1 to 3 na o se Nyankopon sa nyetia se anso gie o Nyankopon da so nya dan san ko mfanya dan onfa ntie yasem anso so emumu yo a ye no eno bi hweme
and now Bonnie ye 2 for our soon tea. And no bit ye no sorti asole dem asoyaka. No kwasem. Numa oye nyina ye hunam nyuma nkoa. Yehwe Galatians chapter 19. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. And now ose moja keka yensa. Ose ya no wuru kontomponsem. And net entro fita. And no be twantro onwene ho. Na ntro na wo twa nyina no. Da hia dem no Yakobon sa wo be frɛ no. Ose onye oso. Yes. Ose wo be bompaye onfiu. Enti nipa bebre bompaye ene nyame ntie. Ye generation ni nipa bompaye pa. Anadwo de som nyina nipa bompaye. Ewie nyina nipa bompaye. Ensore dem nyina ya ma. As your generation a problem so dos. And I said ni say and he tells them a say ya ponya me asem say a sudden in the ebeko and so nyame asem ne de yemfa eni so enti enade a chen introduce say na utwa asama o kan fa obi aware no hunim say nya no kore o kan fa papa bi hunim say nya no kore o kan fa maame bi hunim say nya no kore anso o kan say ne be ya ne nsa na aduane ebebo no na djuma ebeguo na de o ye ni nyina Yakobon say o yesa no o say o be fra ne de hia dem onye oso o say ne nsa nyetia sen kan so and so contompo na wudie no eno nti obefra no onye oso ena ye hwe nioma yakoso nipa ye fra ye ho se gidifo hunama banko a na ye so etifi asem no so for se ose de free onipa sumo ba ose de free onipa sumo ba na hunam nyuma no da di ose hunam se nipa brabo nyina ya hunam ose hunam no nyuma no ya dan da di pefe ene adwamammo aye common bama na o hye ne dem no oba na o na tie no why no ho ade obe frame so ye nyame ba also wa wo miensa enan ote waware ya ote emprantwu ye nya ho ade also wo obi se wa no monsa na wo ka wo obi se onomo nuboni a o kan ho asem also won so no ti aware ase ye nya ho ade bema na wo hwe me a wo tie me no o selfo na wo yusu no keke kora betima ye oba no ho ade also onim faso o benya se wo ye oba no ho ade a e ma wo no Yakobon tem no o frɛ no de hia demu a obeje wo so also wo no ba obon pa nya adwuma also for se nioma ben efin o se efin ade yo ahohwie abosonsom edutuo otan akayo ahoya abufuo apere kunsun empapamu nitan ensabro agobone ene tetesa yenu mo na mebo mkoko Ghana Ghana Christian nation your population wide no 75% to 70% ye Christopher yanko ye nuano muslimin for no mo so ye mo 30% ye de baka na 100% na nya na enya enti ye nyina ye sum nyame anso sa agobone anytime kunsun akayo papamu enne yehwe de ye wo busua hodo nuku ahodo eno na me ba asa me bonya me makoko se akatua ba ko Yakobon di tua e kade se ye mahonam no nwuma na ye kese a akatua ba ko nyame di tua e ka wasase we so ne se osofo wo be frɛ nyame nya dem omfiu ena wa onso wo hwame unyame nyina sei wa bompa ye se obi aye dry fasting 40 days 31 days 10 days enye ye 7 days dry enye fasting no nyame asem na wapui na dia na beba oso ente sa nyama yi wo ya wo ba frɛ nyame mfiu once ade ba ko pe ena oye da uhia anso nyame ntime nyama wo hwɛ me a wo tie me ebia ne unyama nyina koyi anso Yakobon eputu say to say I put you to you yes say wasan ya dwene makoa Hiob no wan if say bronsama dwendwene nipa bi ho abra won ase asay won na hwe de ode ye Job just 24 hours
Job said me kwa akoda na me yodefo ade chi na madane hiani me kwa akoda na me wa pomoden ade chi na madane yarefo ye hwe Job de bronsam de ye and on him 2025 on him de bronsam adwuna fa ho ye ka tro say jaya kaya also nyai ja anytime also nyai kunsu also nyai ahoya also nyai ene bre also nyai nyankopon se sa nneoma yi mabom kokko kan ne dadada se wono ye sa nneoma nyina nya bibi papa bi amfiri nyankopon che akatua nyankopon de ma ye no enti ye fra nyame a ose onye ye so ose ne sa nya tia se on se so odie me de asem no ba wiye osofo senti quotation mu Isaiah chapter 59 verse 1 to 3 na hwefo ne atiefo sentie ne yie akatua ba kwa ye nya se ye punyame asema ye ba fra wrade se omo yen owuyade bi ba amane bi ba esa bi ba wo ba fra no onye woso ena o manyina na ebusua na pam na achi won ye wabusua bi apam e wo fi on se emo mrante nyina dane nsawiam emo ma hoofafo nyina samho a omunya wade efiri wo so anom so ena ebeso maame ketu anom so onuam panyifo nyina gu ho aware ne sa na tie wo fi o ye wabusua apam e wo fi o ye bepeda aka apam ho asem wo fi a enti ene me ba se me ba bebo kokko ehinta sama medi obra wana nwumre nyina ne se de enti wa bɔ mpaye sa nyame mfia ye osa osofo na emene na won so e enti fasting bebrebe a wo so wa ye anadwom mpa ba wo so wa bɔ bebre no enso ti na mintie no so ne nyina ne se suban bi a wo da na die no eno na nyame tua wo akatua na nyame di tua nyina ne se oso be frɛ no onye oso obɔ mpaye o mfio efe se nyame asɛm no wapo osofo senti mu bio na atiefo ntie Isaiah chapter 59 what's hwe awrade sanye o se nyame nsa we nya tia o senso oje se ontimi nso mu na naso mu nya den na so we mu no emo nya den se na ompaye na wo bɔ na wo tientie mu no onte na emumuyo ene de ma mo ne nyankopon eno na ama wo ne nyankopon tamo atie na mo bɔne na akata de wo bɔne akata nyame ani afiri mo ho anti wo ene tie bɔne na nyame bɔbɔ so no na moja keka mo ɔse moja keka wonsa na mumuyo gu nsate aho fi emumuyo gu nsate aho fi mo ano keka tro wano kan tronsem mo tachire ma wuru nko wa katre ma wuru nkontompo amen enti nyama ye bɔbɔ so mama ne papa sister o hweme enti nsam na wo kan no pa eno bi akogina court wa kogina himfie di adanse wa danse di obi ama obi akoda fie ase wa danse ama obi ajapade a wa bra hu nyina afiri ne nsa nsam na wo kan nyina onim se enya no korre anso we di na mfofo achi enne won sa wo fra nyame anyame mfie on sa wo tie mu gu nyame so nyame ntie ena ma sofo na hu na mane ena me ba sa me ba beba okoko yes sa ketua ba ko nyame di tua ne ma ehu ni se wo ba fra nyame onfiu wo ba fra ne hia de mo se ne sa ne yetie sompa sa ka ntiu anso amumuyo no ena hunam nyuma nko a ena de me ba sa me no be bom paye soronko bi yes na ye be bom mpaye soronko se erade moaye yes na bosom ya aka wa afi mu no wonti be nyame apede wonti be nkra wo mudie mu oh yes wonti be nyina wo gidie so yes lord na wanfa benkum anase nifa erade moa na watimi awie wo so madwuma na wo fra erade da hia dem a watimi agye wo so na watimi aboa wo na wadi nkunim na nipa nyina aka se odo ho to erade so erade so so ayeden ahwa wani bonyam na nipa ahwa wo so aka se onyankopon osom nyame a oyate asefo nyankopon pa na no hene Darius kan kire Daniel se Daniel onyame na osom no wetimi ababoa wo ewo jatam na numu ana die na Daniel kan ose ohene nyankwada na nyame amesom na nopa ewia eni anajo no wa soma na bofo ama wabaye de wabamuamu jata nanu na jata
nipa no omo ma wirempo omo fa ntimo nyame betima ye bia ma amen enka echi ni nyina ne se nyame hwehwe wakoma ena de me ka twa se bomode fa ho ma awurade bomode ansa wo besakira eni nipa dodo echi enkodi bone shalom peace hallelujah amen and fa o documents no esi television so and ya ba fidie so a me no bompa me san ka se na yade anya me ma enya se nya me ma nko hospital and obekwa yare sabia etoda kora na empampo ye nya bi na di ni petoda ye frɛ se ye de case bi ba ye de ambulance ba ye se memma na empakora nya den eni emergency onyina ayama adenti na emergency ayama yare doso na nyame no ye yare safo no o hefa nyame beti metu yade na de na nyame sa amafo yade na wo de ne ntime nko obo onye sika keke sika nko a ka ho ato specialist bi eni ho onimo wo personal doctor aso yade bi wo ho a eye ka yade eyo wu yade eyo say yade gise nyame bem eni nti na me ba fidie so me se sensi ofesi eye ediaban TV no so insio bia ene wata bia se wakapu obetimi dia yedan asi o radio no ho anasa o phone na me ye ba be bompa o documents bi medical ka kira oba no ba bia bronsam de na duru na tramol no ne red na ya no a ontimi na to se onko aso na so on sesa ba bia waduru no dia waduru ba bia waduru bunu mo ayese Paul awakoji krata oko Damascus akokum Yesu esu obi bia ni ho a obetima ka obesa ginyame na ntubo o hia se nyame de ne saka oba no nyame honhom de ne saka oba nyame do saka oba no ukun oyire na saa de ni nyina besai o documents bi wa ye bibia so nyoma nyeyi ena me pese me ma wani ena ye bebon pa na ketu obi pe ye mbo no kese na me pese o hu wasede o asade ni wie na udi so a o pagya wonsa se ya oso bebia mo amen enti for document empire di kai ka se Awurade Yesu ena Awurade wasem aba asem no medimufo medina mfufuo bi achi medi abusuo bi achi medi nipa bi achi nioma esese me ye no eno na me ye na nyame asem eba ye no e kire se akatua so nyame de bebra me ne se me friend de hia demu a o se onye me so na ne nsa no nyeti asenso oje anso amumoyo no nti on fi me Awurade amumoyo me ye me baby ye me kru bi ye me nua bi ye a ede ohaw abebra me ene umoja na ofegu covered no enkasama me o Yesu demo bia wade na bompa o Yesu demo Awurade bompa ye wo tobe no wa bia wade na bompa ye wo Yesu moja enkasama ya tiefo enkasama ya rafo enkasama ya musina ya bompa ye dia sabu wo yo Awurade sama ya tiefo yes sama ya rafo yes sama ya musina yes sama ya wo Awurade fa ya wona nyacha ya moja na yo kama bosuno ya oni atade na moja na enkasa na nyefremo enyefremo na enyefremo wo Yesu moja na enkasa moja na enkasa wo Yesu wo Yesu na moja na moja Awurade moja na amen and nyame asem na ebaye no eno ntina twere asem no kan James chapter 5 that's right verse 13 14 15 say etoda yemfra safo no masomfo no na omomo gidie mpaye ma obi na ne ho beto no na chese ye woni pa bi a onyankopon na asoma won odem wosra ma won se obom mpaye ma nipa bi a emfa ho no serema wanyame de mfonso be den e de bechew na obesa o yade nto kan verse 15 na James 5:15 na o say
na wasane yade na sa wayemfum so bi mpo a Awurade de beye den e de beche no ene ye bom pa ya mo bi ohwe ye bi oyare. Yes, Lord. Kasa Awurade Yesu obi ohwe ye bia a otie yen ayade bi da no so osoro emiema no Awurade fa yaresa enko no so bebe bi owo bia ayaresa emowura fie ho edam ho hospital ho bebe bi owo bia sese ya wo Yesu de mo ye mo mpa ye mo bi ohwe ya yare in the name of Jesus. Awurade me gyina fi de kase yiso esoma warade wasem. Yes, Lord. Psalm 107 verse 20. Also soma wasem kosa yade obi o hwe me a o tie me a oda hospital. Yes, Lord. Oda fie oda yare mpaso owu amena mu de ye eka yade owu yade bronsa yade oseye yade bi aba oso operation yade Erade sana o seseya Erade san yade seseya me suma yare sa honhom ayare san wasra ayare san toso wo Yesu demo be healed in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Amen. Yasan bom paye obi bi o hwe ya otie yen na sem ya ware sem. My God. Na sem ya wo. Medical doctor ka chese gynecologist ka chese oni problem bia. Anso so no ontimenwo. Oh my God. Obi hwe me wadu ni ware so. Yese apam bi abusuanum de opeso ware a aware ho oden emo masam ho emo memasam ho. Obi peso tukwan akwantio na ye den. Nenkrata sem obi pe promotion obi pe transfer obi hweye wo obi man so obi kuro so nenkrata sem say ye Europe say ye Asia America Australia continent bi o hwe me wo so a onkrata sem no wodwuma sem ayeden ye bompa say obi bi ohwe ya otie ye bia ne ha ne na mane bia Awurade mfa ne sanka ade bi esikwa Awurade yimfiri ho wo Yesu demo kasa Awurade Yesu obi bi ohwe ya na otie ye amane bi da no so se ya Awurade mfa ne sanka Awurade nyema no Awurade nye no se ya enya wo chino o se ya ye wane na bompa ye wane na bompa ye wane na bompa in the name of Jesus, Oh yes, so demo. Obi bi ohwam ya otie me. Ade bia ayeden. Say ya waresem. Say ya awosem. Say ya dwumasem. Say ya nkratasem. Eye oma say ya wukunu. Say ya oyire. Say boni bi na akyekere o. O ne wo ho. O pese o ya papa untime nye.
Paul can be or say papa me person me yan mentimi nye obi wo ho a wo hwɛ me a wo tie me o ne wo ho da what di na fofo bi achi awura game awura lesbian mo o ya masturbation o no monsa o pesa wo jaye ade bi hya wo so ade bi a hya wo so and me pai fa ho de ma amen and me pai fa ho de ma amen pai oje ma adwuma ne nye yie o krata sam ne nye yie awade ne mmra so ade bi a hawo ade bi a wabɔ ho pai a che awurade se otene nsa akode bia brase awurade abasa mmra fi ho basa awurade tene wo Misrim awurade abasa ne mmra wa adwuma no so mmra wa ware no so mmra o shabra no so o krata sam no so o Kristo som no so o jia no so o ba no so o kuro no so o yire no so o Yesu demo amen and then fire through so ya bo ma hwefo ne atiefo onyankopon na aka no Job chapter 1 verse 8 amane no mo de osofo so adwene wakọ osi nyankopon osi na wadwemako a Job so so na kire se bronsama di kan adwene pa bi ho abre wanse asewo enti hwan na wo hwe ya wo tie ye adwene ben na nipa bi bronsam adwene fa na nwumre opese okun osi bronsam no ontonku ona yeso onya atofo bi moja enomansa enti ochena obete yeso obi atuka so okonkran aba obi atuka so okohu aba okoboliga aba obi afro train bi obete yese accident na moja gufo kasa awrade yesu ena nwumre yi ahomachi awie seseya obi ohwe ye a otie ye obronsam gina tuobia obronsam hihye ye bia efa no ho ne yire ho ne kunu ho ne ma ho na boafo na busuafo ono ankasa ho yesɛ no wo Yesu dem wo so bia wade na bomba in the name of Jesus your bomba your mo bi o say ya o tie in the name of Jesus Jesus Christ. Erade wo say yesane na asase so a obe sane na so obi o hweme a o tie mi abronsam o chechire bibi etia no ade boni tia no wo sun video obo amana bia ma no Proverbs 26:27 o say de obo amana obetom chicheye bia ye de Yesu den se no ahito fagina tuo bia enye okwa amen Yesu demo amen afa peja o documents ye boss ampa ye ewie pe no apagya documents no ye bono 1 minute pe obo waso da ye bonin ye de ufio nyina hwawrade nsa yes lord na oba bedai anadwum nsem no dos huni de besi anadwe kasa wrade Yesu ye de ufio ho ufio ho wadwuma mu ho hwawrade nsa odan mu ho obonefo no hihye bia da ye bone bia so waso na anadwe nyankopon ahohom ne ngosra emra fi ho emra dan mu ho enkwa adwuma mu ho wo Yesu dem bia one na bomba Jesus Christ in the name of Jesus yes if you na shout and say that your body be you cham wo Yesu amen Jesus ya de mra na ya dwuma ofidie so enti pega your documents ye peja yensuo me hwenya me tumi ya me ayare se tumi se mo wura nsuo no mo o documents bia emo wura mu yo yare onum nsuo no bia ensa ne yade o documents a wa peja nyankopon fa dance en toso wo Yesu demo amen we de ya me no ko bebre me de 1 hour esi wo 10 to 11 ye frɛ fidie so pa oba frɛ na ya semra na no wa bompa ya nyame asem ba ya anasa wa asem bia opese ya bompa ya numbers no de di kan esa ya WhatsApp
obetime ascend o voice note abraya 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 0557 0557 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 me de donjre baako 10 to 11 esi ho wo pese ye no bompae bia ofre ya no be bompae ochre nyame ya adoma no de adom ye same time 9 to 10 sida hour ochre de be bie telephone line atomo studio ya wo pese ofre baso bia nyankopon hira koso na ne sida hour yen somo Sumpa TV ne Sumpa Radio iso na obeye nhira ye de wo hye Awurade nyankopon sa bomodin ya se wo do ho be ma Awurade sa kira na nyankopon do ba asase we so e ma botae nyame ma wadanse amen bye bye Praise the Lord, praise the Lord. And them say what them say hallelujah. They mausida for cry. I am what for